Meka sinipi asineta. Se sunwan makonwa mete so menhye obi ase. Nsema mo tete ne mframamu se mehye obi ase mekwa kwahye obi ase obi akasa mo nsi ne hu. Hwan na odi no ho so a obepagya ne ho se mekwa kwahye obi ase na masomo no. Ene anopa wiei me de enchia sronko ema me mindful ene matra nkonwa de wura se awiei anopa wiei ode enchia sronko de ma na tra nkonwa ne manfo nyina ni diafo therefore koso me kasa me de enchia mo mana efri se eye ya woda ai twamu na nananom eni otwedi ampon edi mi ho afofie edi mi free America ebedru sunyan asase so sa ampa na mehwe edom a ebehia me a na esese me de aseda ema omo na media aseda so mama busua aye boan kokko busua omoso odo a omudidi akire na ahwese mmerwafo anante efri airport edi ekọ ya himfi muruma na meka se bomoso me do mase osi abusua ne adofo ya woda no kwa ya mo fa so a mo be hia no sabe mmerwafo nyina na mfom so man tebre a mo be hia na airport a ele woda so tie oda abusua nyina ase me de mena na monsa manfo eni otweri ampon se obi ade bia ohwere no o hye na namu ampa ode na nanom nsamanfo ali nsuo ahumni aham na na abusuni asa nyina ode da omunyina ase se obi a ebehwa emre kakrani ena me wo fa kwa akura emre kakrani ena ni wo fa okwa akura ura paiso na mpanyimfo ne abusua ka omuti sese ho no omuhu se ese efata se eyeme boan kokko ababiu ensem na mbefa me wofa adwa apepe osi abusua ne tena ase no sabe utu tena ekabochi a sa nti abusua tena ase na esese omaka omuti pam ho odno ena esese okura abanya kase no tena so ana koso na namoso aye ne sa pepepe na namoso aye ne sa pepepe ampai na enu akire no nsem bi akokọ koso a se obi abehwa obi antema no kasada anu achi nsem bi akokọ koso samu ba so a oba ya no obi antena no kasada usopun type jeni a oje wo oda fo kasa yedi kan de mpese me ka kiro bia ne se sunwan eyo kura asumbie ene odo efirim yo pese wa ka kire mo ne se sunwan aye kura asumpie ene odo ene wo kura yimu nti ahoho kura ba kurum ho a ya transfer mo mpese mo beko bio ahoho kura ba kurum ha ya transfer mo a omo ba no mo nsu no nya beduru ha so de a agini miepe na ayeka obesiri fie wa ha sa odo a me wo fa mo eto aso sa odo a me nanamo eto aso na adrumaso no sa odo na ne bi hye mu kena sa odo no a ne wo fa ne nananom edidi akro no fa pem no sa odo na na ode beto aso ompanyi yi mu therefore koso nti me ka kira me manfo atwa hia wa ha nyina se obia enkeka ne ho na sunwan no emeye sedi na yenim na entra so saa o ka kire ne manfo wa nyina se adunum fan fatna sunyan na fa bo bra na enkoso na sunyan emfa nto mapamfira basa ye bia ni sunwan basa bia ni sunyan do beka bi oboa entokwa bia ni sunwan tokwa ni sunyan
de osunya yodo de osunya yodo ti sa odo na ne ebeto aso sa do nya sundie na obeto aso na me ka kire adwuma mpanyimfo a ewo masase nyina so se o ka kire sunya mpanyimfo a adwuma mpanyimfo a ewo na asase so nyina ne se omomwa na yenchichiri sunya efise sunya aka kire omomwa no o na tena nkonya na omchichiri sunya na banu so emia na omomwa no onchichiri sunya odafo yi ohwa impuntu sem ho sunya aka kire pa impuntu sem sunya na ka chi nti emera duru se yeko na yeso ye pay impuntu emera duru se sunya ya premier pay impuntu ti sa impuntu no mehia obia o wa ha ene adwuma mpanyimfo nyina so ombeboae na yetimi enya sa impuntu no so obasere mpanyimfo no obia wa ha se yo betima ye bia na yo fam de na sunya mfa no ntoma pamfira me won semfo bia me pese me ne nipa a yetwa ahia wa ne obia wuti me bia ehye o won semfo bi kakra bi wo ho a mo am wo ha nyina busunya be kum ne nifa ahoho opese one mo eche ani o man no de di kan me de be free abusunya de di kan de free abusunya no so abusunya mu entete abusunya no mu entete abusunya ya abusunya bia ye nchanchere ye nchaso emfa ho ne de obi aka emfa ho ne de obi aka emfa ho ne de obi aye emfa ho ne de obi aye untimi ni free abusunya mu untimi ni free abusunya mu enti me ka kire mabusuafo ye boa hekoko abusuafo matwa ahia wa hanyina se o ka kire na boa henkoko ade hibusunya wa nyina se odo a me na boa henkoko ene me wo famo e de ekekere abusuana saa odo no na me hwehwe dona na boa henkoko ane no wo fanam de kekere abusuana saa dona na saa mre odua na me to aso bio aka kire me manfo so se o to aso bio aka kire na manfo se sunya yo odokuro nti obi biara wa ba betena yensa aseso no onhwengu se odi odo ene pepa na ebeboaye amaye de akekere sunyan obi a wa betena sunyan nkonya sa aseso no awoso ohun se ye di odo kuriye nkabo mu ana de akekere sunyan iwia na meba eye media force owi ana oba media force nsemtwerefo Krubia be ya ya den semtwerefo na eye Krubia be ya ya den semtwerefo if you say na meni mo hye asama mekan enamso ebeduru ba bia if you say nsam na wo kan enamso wo ba asama ka kire nyame no aka kire mframa ebeduru ba bia wie ya enti mo so mo fa opepa na ye fa nchechiri sunwan mo so mo fa opepa mo fa bi kan de wo kan na mo kan menim se mumu bi ede keka nsensem de wantwi bi ba oni se mu bi dan a nkatie boni bebam ba ade a mepese mo hye ne nso ne se ade a mo hye ne nso ne se eye kuro Rwanda eye asem ba akopɛ katrama asem ba akopɛ ɛna ku ba akokɔ kan ya kuro ne dan butu ye ɛna kɔ kan ya kuro no butu ye mu nipa nyina san nti mo ma ne nya me nwa se me mpese me kuro ne bɛsɛ nti se wo ye semtwereni na o ka asem ai ni kwan so o ka metwenwa ba manim o se ama ne nya nwa se asem na o ka no so de bi ka ho ana yi bi firi ma enya nwa se o ba frew na me frew so a unya ne kwa abon no ho ka do ma o mfiri o ba unya beduru nanim nko ade a de ho no o ba ti o ba hu sunyan asase eye media Meni obia ni chemu. Obia ni chafa. Enti se wo pese wo tena masasi so na wonya wanu aduane na aye wadwuma se de se ya hwe emra aye de adwuma na boa. Nti se wo pese wo tena sunya nkonya sase so na odidi nom na wonya wasompie oyelo no ma wo bra de agya wo de ya aye na hwamra na di so na wo fuma mfa nchew Momo sunya ho dawuro dawupa nya dawuboni o nya dawura de papa mu ne ntoto ye beba nya dawura de papa mu ne kunsun basaba dawura mo bebo na se yetu anamo se ekopɛ
investors abeboa me ye adwuma omatimi ahwe akasa ampa sunwan eye man ya ye se ye beboa na se ba se na nam tu anamon se omokope tuntuo di aba omoti sunwan dia na omo so me pese me single me bobo FM bi adin se FM ria isi na FM ria isi ba me bokoko se obia make sure se ana onhwe ne ho yi se asema oka bia no oka ewosunwan puntuom o se on pese obeyi akosia na wa kyeragwa na o pese o ka kyerɛ mo se sa beyi asunwane wo bo hwe yie na wa ye wadwuma ama sunwane fa ntoma pa fura na sunwane no mpuntuo na ɔhwehwɛ no ɔde asi ne biso na bɛkɔ so sunwan ewo man hene ba akopɛ sunwan wo man hene ba akopɛ eye me oji amansan ho wo nyina defo etia buahen kokko ha buahen kokko ababio etia otosu mi elu no size tie etia ni se wan hu ni saa ti se wan hu ni saa na twitwitwi na yase otwitwi na na se se wan hu ni saa na woyɛ no ma emfata woyɛ nyama toro kan betwe wachi ngoma di akyerɛ wo etosu bio minim sɛ nsɛm bebree akɔso oni nsɛm bebree akɔso me beduru ye mate nsɛm so bebree obeduru ya no wate wo hu de fans asesɛm ho de fa busuan tɔkwa ho ma de saasɛm ni nyina ama matran komia sɛ memom omo bosome na otwe mienu omo fa saasɛm ni nyina matene nyina me de ma omo nka ho asɛm no mo meka nkyerɛ me wa ma ne mpanyimfo bosome na otwe mienu abusuasɛm no wontu ni ntawanta o nyina no omo bosome na otwe mienu na otwe mienu nya bosome na otwe mienu odafo odawroma na otwe mienu omo fa miya emre no na babia sese no yereto na babia sese no omo de to akrachefo so a yayi mu abasunwan se mo bɛyɛ adwuma wɔ sunwan akrachefo so a yayi mu abasunwan se mo bɛyɛ adwuma sunwan ma mo mane to mutimu da se sunwan obi ani ho obetima aka mo ntimo yɛ de mo pɛ obetima aka se obi ani ha ntimo betima yɛ de mo pɛ kuro no wura anya wura kuro wura ne me kuro ne tiwa no nti se woyɛ ade a ense na fata woyɛ ade na ense na mfata kwan bi a ese edu edi ne edu bedi kwan bi a sasa onu ne mradi no odi bedi emfa ho ne sade a wote ikasa etwato ikasa che sunyaman nyina o kasa che sunyaman nyina ho wo nyina ka ho etia se obi anyere no ho na onye adwuma pa no onye adwuma pa wa wodwom se yeka dwom asem dia na me wo bi kan pa o nsem bebere kan we say me maame no ye bode hema ne maame ye bode hema etia dwom asem ya asem a eda makoma so pa dwom asem ya asem eda makoma so mate ho asem bayerefo ni kosuafo so me mamo na otwe mienu se momfa ma asem nkodan atrankonwa yentime ntra krum wa ma yenkoyi bayere o baabi na yemfa mre ma yeni esem yi no masase so nti na otwe mienu se nne se mesan ya tenase na me pamuaye no na manya muaye papa afiri omo ho na otwe mienu se na oba de kyai a on tenase no na afonu no wanyam ye papa modebre no na mama me fa asem mienu tudwa mati huhuhu o ha na we ya frɛw so wasi bentere me ka sinipi asineta o ka sinipi se sunwan makonwa mete so me nhye obi ase di me ho so nsema mo tete ne mframa mu se
me show obi ase mekwa ko show obi ase obi akasa mo nsi ne hu I show be as a show be as a why na odino ho so a obepagya no ho se mekwa ko show obi ase na masomo no ensi sa da wo memory so me de kingmakers so asi ahene atu ahene for so me fa kwanya we so da wo ma se acting president eh nana kwam oni ne na trankomyafo oni na trankonya adwuma o maye no e adwuma eso ani pa adwuma no ye na e adwuma so opa amabaso se enya akonwa we hu do a ya konye hu da a omo wa ya omo wa ebi aka de nuru ba bi ya duri kasata mi de nuru ba bi ya duri enso me de asedama me nanamo o de asedama ne nananom ni twedi ampon ni twedi ampon bo ade mo chia wadi na chia wadi na wajemo ababa de ma bedu ti samire wajina baba de na bedu samire ya kura panyin ne chi yansa na chi o da fokoso radi na nkoswara emmo mo ho ban obo de na kasa no mo ban no mo ma ahwodena nkwa wom no mo fanta na chi sunyan sase sunyan nsuo ahum ni aham enkoswa emmo mo ho ban abusunya sa nyina nkoso no mo mo ano otokoma mo ho ban me da sunyan mayase oda sunya mayase odo a mayi a kire me ebro me so do a mayi a kire no na o efiri na anu ye oba ye be bi samde timka se me dia sedam obi anana mu nhira mo nana mu nhira mu nyina ade bibia obi a hwere ewo makonwa yi hu no de obi a hwere na konwa yi hu na daji sey ne bre sey no me nana mo nsamanfo nhira mo nana mo nsamanfo nhira mo nonto nsupa engu mo so nonto osupa mu so eni mo djuma manu ato nanu ato pia